enya de mde ma obi na mde be ma wo tie wasem bi sɛ yi ansana asantemawura ɔte kɔkɔɔ soɔ tikrawi ne brawi homa soɔ asansa korokoti akɔ ɔfa de ɔfa ndina so ɔfa ɔde kyerɛ ɔsako boako ɔte ne kɔkɔɔ soɔ obedi asantema ya kɔnwa na ne din de sɛn ansa ne yɛbɛfrɛ no ose tutu a ɔtɔ so mienu Ghana man Asante man Amansie man Denyase man eye moa mo de hye aduana de hye ba akopɛ afia fosua ɛna meka sɛ maba ha me ba ha sɛ me bɛkyerɛ mo kwan a Denyase ɛfa so bai na ma kyerɛ mo abakɔsɛm a ɛne amamre a ɛwɔ Denyase enti mesrɛ mo munni machi na memfa mo nkɔ Denyase na hɔ na mo behu amamre ɛne amane ɛda mo ase Enti abra na tokwa no e ko so no ye na
denyaseman mu sɛ obi bɛdi ade a ɛwɔ denyaseman mu a mekyerɛ ɔhema adedie no de sɛ ɔfiri akyease anaasɛ kurofuro a yɛfrɛ no kuntaado enti no adehyeɛ no nso yɛde bi